wa Asante mantam ni mo na droba 4 ya wodi wonjuma wo online mechire Uber ne cars ahodo no aboat no ne ade wa Asante mantam mu no wo mo nso se de wo mo kwanda aseni mu ntena adwuma no wo mo body asensen Online Drivers Association de to dwa chechire mu ana enei ebi mo fa wo mo so wo mo fo nko ba be wi akire na wo madane nkwanta ye kokun wo ye je wo mo ne mafiri wo mo nsem wakode anansama ahodo ekoso Adom TV ni bi edin komoyi. Adrobafo a wonam abefo ntintanfidie so internet edi dwuma wonu bi ye adwuma ma Uber Bolt na afa Yango ekire se emiedi a wafamu a wode ho asema kwakoto wo mpanimfo anim nyinaa no enya de a mpanimfo atu asem ho anamo bia enam so wode atodwa se esanse wo bo anyi so se wo mpanimfo entu asem ho anamo nti eka hu bi emebnada anopa obochenku ewa ahojo runabout a wonu ye kire editi a wo mpanimfo wabo mpanimfo a woda Uber Bolt Yango eni wo mom kika ho so bo se wonu dwumadi a wodie no eka hu bi nene aba drobafo a wonu ye adwuma ma sa anyumakue enipa bonifo bi di wo ho abewura wo dwumadie mu a wokunkum wonu Ora Isaac Boate ni kasamafo a oda Online Drivers Association kubatai Nukrabata ewo Asante mantamu ano sa apps na ye ni omo ye adwuma no ya ho ban bonsam omo hyehyɛ ne nka ho online driver e ba akɔfa obi na ordinary duru baabi a na odi tu asine so odi sekan asine so ye wo yankrafo bi a de sekan awo omo na omo agye omo phones na omo agye omo sika ebinom ha ye gye omo car app companies no entimi tracy amie hu sa ankrafo no eti esra ban say omo ne app companies no ntenase na omo system no so no omo air register any of their national ID card no omo first serial number ni nsem so yeah drivers no kwa na omo mpesa ye behu a ye ni problem na mom ochina bi me fa obi na odi second kwese me so je me phone na me report ma app company na obetimi di nipa no identity aboa police family ati no na manyama japade odi atudwa se woman mpanimfo oda sa anyumaku ati se ya no feel ne ekosi kosi ada se wonfampe asem ya no nuabubre Nisanti adrobafo a wo sa kubata bu ba se empim no mu de enya de a obeye adwuma eye enne ekopem kwasiada ni si na ne joada ne bunada ye ho ensachira bia ewo adwuma yi mu a ye kosa ebe hye ye tirim esanse enim anamo ne nkomo bi so a ye di wo akire na awieye no enye ye mom ne yebesu ebre Adom Kasee di ani edi Uber Bolt na afa Yango ene de keka ho dwumadi akire no aba beto dwa se esan adrobafo a ene wate wo mpanifo so ntasu kokko nti no eka ho bi ema won ma hyentiade no ekosoro yie pa we kire se ahyenkafo wo kuemu a wonte atun a won mu ye adwuma no wo mo ene wo bodie ohimi te wi ama ne boni firi Kumase